ultimate loyalty, worship in a war zone. Or say no credit mapa or some war akono. Abusia for yebeda onyankopon ase sanse ne pen na dom enama na ochi asako apro abeto yimbion. De biara ye kase se otimi da na osori a na esefata se wodi ayeye edima twedi ampon onyankopon sanse enye nipa nyina ene ya enya nsa se woda so tinkwamu a na esefata se de biara da enya akonya bi senso ayede aseda edima twedi ampo nyankopon wabo ye ho ban sara na monso minimi yese one monso adini ye para Masanya aboa force nko mba bebo amedi adisia etoso enson ede abremu na ansana yebehwe yen adisia no no ma yentwe ho brasisia Monkonka wiye moko som moko celebrate moko yede ye ma musi katre Joshua se mudru ebala munsi sa for yi afwe mama ye no ma bi se ne be ya mu wure mfie na man ko fa bibi fofura mesi dia na kiremu ya nan so na nkopon de memo na tumi ni ahode no a odi be de ebe di nkunisi ti no de se nyame de wo mo aba bedu bebi a odi wo mo ekono Omande share adofo no mo yebesan ama munyina akwaba na afi yede aseda sonko so ede mamo se de birada mafidie eda so ewo hase a yene mo yesa adisia yi enne no yewo adisia etoso enso se na medi kan aka ye no o se ultimate loyalty worship in a war zone no credia mapa osom wo akono yede mu mpensempense mu ebe bremu sisia but me yenkuti enwumo emfri harmonies wo mra sisia Osahi odumankuma Nyame Osahi lentifu yere odumankuma Ayeyi indasi kama fuweje tuntumota kamfuota Osahi Nyame Osahi odumankuma Nyame Osahi lentifu yere odumankuma Ayeyi indasi kama fuweje tuntumota kamfuota Asida ayeyi enyo nyame tuntum kama fuweje shirawuda ayeyi enasi kama fuweje tiruda kamfuda Asida ayeyi enyo nyame tuntum kama fuweje
Wasahi, wasahi, nyaminonewo, nyaminonewo, honoranewo. Wasahi, wadumankuma, wadumankuma, wadumankuma. Yami, yami, yami. Wasahi, menjifu, yere, wadumankuma. Ayeyi, enasi, kama fuweje, tuntumuda. Wasahi, namenonewo, namenonewo, honoranewo. Wasahi, wadumankuma, wadumankuma, wadumankuma. Yami, yami, yami. Wasahi, menjifu, yere, wadumankuma. Ayeyi, enasi, kama fuweje, tuntumuda. Kama fuweje, tuntumuda. Kamfubuda. Ayeyi, enasi, kama fuweje, tuntumuda. Kamfubuda. Ayeyi, enasi, kama fuweje, tuntumuda. yɛda yɛ nuanom harmonies ase anwumhwɛhwɛm a ɔmode adi yɛ adesua yɛ nimu ɛde ama yɛ mewaku damfo bi wɔ ha se a ɔmo ba bɛboa me ɛde adesua to sonson yi ɛde abrɛ mo meyi ɔmo adi ɛde akyerɛ mo ɛnkyɛ bia but ma memfa aseda mu ɔden ɛmfa ma 3ABN Ghana TV ɛna afei Hope TV Ghana saa adwumakuo mmienu yi ɛyɛ TV adwumakuo a ɔmo afa onyankopɔn asɛm dawuro ɛde ato ɔmo so deɛ ɔmo yaa ne sɛ wɔka onyankopɔn asɛm a ɔmo fa na ɔmo nso ɛde akɔ wiase afana enyinara ɔmo so yɛ asere ɛbɔ yɛ chidom ɛma yɛ de saa adesua yi ɛde brɛ ɛnam sɛ ɔmo dwumadie na ayɛ ankorankora dwumadie na nipa bi na ɛyi ntoboa de boɔ mmea mu mfidie mu nti no ɛyɛ ɛtoto srɛ amanfo mu tie ne ɔmo hwɛ yɛ nyina sɛ wo mmoa bi a ɔde bɛboa saa adwumakuo mu yi asɛ mfidie hwɛ mfoni nani obo sɛ wa number egu so fa na frɛ wo bɛgye wo so kakra bia no fa boa saa adwumakuo yi na onyankopɔn enso ebeshira na me sa kanfo ama sɛ enne ene first time a wo hwɛ wo YouTube nso a subscribe to your channel no uwia no asa de onsa mi adoma no sɛ kyerɛ sɛ yɛ saa dutian ya won so wonsa ebeka bi ntam wonsa ka na wonso awo so akakuma obi mawie ni saa de na me di mani behwe efiem ase na abusianfo e wa ase ma yi omo de akyerɛ mo ewia na afɛ ya hwɛ yɛ ndisi eto so enson ene o media mo sonfo Bismarck mensa ene ye wo adom me san e wo Elder Kingsford Duabo ama e kam ho ada e mo akaba me da ase se ene wasan abeka ye ho nsa e wase na me kɔ manimu a John Mensa Thompson so ene eto no pani ye mo akaba Yenua Bismarck me da ase se ye to nsa fro watimi aba na fe me kɔ manimu a Elder Ekoko kyerɛ enso ene to pani kyerɛ ye mo akaba thank you yeah me da ase se ene nso to nsa fro wodi odo abo odomo na me ko etro no ho a ene so esaye manigi pa se misawo Pastor Jose o say chum e wo ha se last week me nya pastor wa say this week nso ye ho adom pastor esa kama se na me kan ye pastor ye obi a yen akwanjofo so ye odi mu akoten pa ye so ko Ghana na ko South Central Ghana Conference a ona etitrani a oda personal ministries ano ono na say etitrani a oda Sabbath school ano na say etitrani a oda advertisement and that was say etitrani a oda AMR ano na sofudie na nkasa no wo head pastor e wo Bomso Church ono na dasa asafo no ano pastor aba ama ya nyanoma oboa ye ma ye di addition ye ade bro abeye aditire bebre e wo London ha say pastor na final weeks owo muni ye no nso ye addition na fe wo di ahyia ye na wo di akopasa ye mo akaba we da say and then so ye to nsa fro watimi aba and na ye be kate ani na mama la Kingsford abompaye amaye na fe wi a ye hwe in addition ne mo ye mompaye Yankopon ne yejefo na Jenkapa abode nyina ewura ayeye asedan tontom na oma yede mawo ene dai sayo fe wa me yakwama se wo so wasem a
agye nkwan yɛnya mu kyɛfa yɛhyia wo yɛsrɛ nkonkron kyerɛkyerɛfoɔ kaakaafoɔ no sɛ ɔmɛdi yɛanim ɛwɔ yɛ adesua mu na deɛ yɛsua mu emu aba biara emu adeyɛ biara a ɛwɔ sɛ yɛnya yɛtie yɛnya yɛkenkan yɛnya yɛkyerɛkyerɛ yɛfa ne yɛde bɔ yɛ bra na siesie yɛ ma nkwa agyeda no wode adom yɛn ka yɛn ho yɛne atiefoɔ nyinaa wadom so nti amen amen great edikan asia adisia edito last week na ye share lesson 6. In fact, it was a very powerful spectacular lesson. Ye share the enemy within otamfo ye hu se Israel for na omo how and I say challenges and I say one of the challenges are na how omo pa na edi omo nyapa na nye afasu ana kena for twasi omo ana say akundia no muni ana say omo military na omo noso ana say okun nyansa na omo ni nem na challenge na ye within or how no na efiri omo mu a ekohu say e can ekobu onyankopon ahyede so ekofa na ni kwan say ofa na nam say enam say ma ai krokitu bia na nka ni kwan say omudi nkugo mkodi nkugo na e can so enam boni odi yensi oni na busiafo ase nyina ye hye omo enu akire no nkundie ebeye Israel for isia adusia bebre wosa addition so wutie na say want me and catch up with addition now call Landing Ghana is the website and as a YouTube hana scroll cut down obehu addition no ewo honom no obetimi atie na wohu sene yesi discussions no this week no ye ultimate loyalty worship in a war zone. In fact, Joshua beye adebia wo hwe nipa ni so e be kasa irrational and to us because okun wo manim mo kokun mo kunwie mo konkan wie mo kosom mo ko celebrate mo ko yeden ehun se Joshua o ye circumcision ehun se Joshua o be celebrate Passover ehun se Joshua o ba be build the altar tabernacle for God abraham so a okun edemonimu a mo kunwie does it make sense? But spiritually no it make sense and it make sense. Wo de bani pani so say wo de kana o yichinchinga ade no wonya okun da wanimu a wo hu de wo ye wo ho na wo no de wo no wo di wakono ade nti no sadisua we na this week ni ye ba behwe how sensible it is say Joshua be circumcision, Joshua be celebrate Passover, Joshua be build the altar ma nyankopon ani nyina ho gina ho ma osom abrekon okun so da wo manim. Does it make sense? Maboafo no beboa ma ye doso sadisua we na ehu adisua ye nso ye betimi asua frenti so adisua no adfiasa no say ultimate loyalty worship in a war zone no krodie mapa osom wo akono well yen ka abosam no ye free Matthew chapter 6 verse 33 say pastor why krado a na say obetimi abie ahwe Matthew engoma no echie ye 6 no yimu aduasa miensa Matthew chapter 6 verse 33 ene nka abosam no o ka kire nse na mo hwe nyankopon ahenie ne trene no kane na odi yenum nyina ebeka mo amen great enti ye hwehwe onyankopon ahenie popular quotation a Kristo ni bia enim fact ye koye nim ye behwe sene sa quotation ya kan ye ebeboa yen adusua ye ba be ye entiase pa. The first one I pese ye hwe or say covenant first and I say apam na edikan. First of all, ye Joshua chapter 5 verse 1 to 7 say pastor what be Joshua chapter 5 verse 1 to 7 no verse 1 to 3 okay Joshua 5 1 to 3 o say na amon fo hene a wo Jordan eja atoye fam no nyina ne Canaan ahemfo a wo epru anu no enyina ti se Awurade awi Jordan nsuo Israelfo no anim akosi se otwaaye no won akomatui na homi bi eni wo mu bio Israelfo no anim sabre no na Awurade ka kire Joshua se yotwere buo asekan na sani twitwa Israelfo no twetia etosu mienu na Joshua yotwere buo asekan di twitwa Israelfo no twetia Ararot kokoso na die ntia Joshua twitwa won twetia ne se oman no ofri Misrim ba no emu emerima enyina akonfofuo no enyina
ewuwu okwan emu ewo sere so efiri mizim free efiri echire no amen. Ada me fansha say adena at this point in time God commanded Joshua say on your circumcision on twitwa omotwetia ne tosumieno yo me da say emza kan kansem no kura ayi na no da said also for kind my no o say emra Amorite ahimfo no omote ne onyankopon ayama Israel fo no ene kunimdi a omdi no omo akoma no omo akoma nyina abubu honhom bia ne o je so omo aboto eno amu no onyankopon so ehye Joshua say ene Israel for emerman entwo mu treatia say ye de bayen ya adwimu a ye beka say na de na onyame yi say de odi ka introduction no mai in sense ye twa obi treatia nipa ye omo kokon ni ebe twa mu treatia nyese ye twa no na wa hili watimi akọ ekon so nansa ne pain no ede wo na so no onyankopon etwe o ma adwen e de asi bibi so okon no a o mo kon no enye o mo kon e ya urade kon na urade adikan adi nkonimu ama o. That's right. Na so bibi wo ho a wo se o mo ye ade na wo se o mo ye e wo se o mo commitment ene apamo a onyankopon ne wo mo pam ye no o mo renew. That's right. Adenti na wo se o mo renew twera no me ye unu se mra yankopon yi Israel for ma efiri Misraim no o meduru sreso no o mo ani atwa o tweti ampanifo ni nyina etotoi e ma ne koka Joshua ene Caleb enti wo mo a wonto to aso a o mu firi sreso ba ni nyina no na o mu hu yankopon boshe no a one Abraham ehye se na wonto to aso nyina male figure bia wa busuanu mu no I was here the circumcise so. It was a circumcision oba. Eye apamo a omo ne onyankopon enya. E build omo relationship. Onyankopon ebe fa so na afi odi ehira wom. Na de ba ko e was ye twi adwisi se. Asase no na afi e de omo nimu a wo so omkofa no. Asase no na nye omo dia. Okay. Owura no na ye omo dia na ewurade no ankasa. Enu tin no so onyame se yan hihye apam yan renew your commitment no anese o won sanchirani bi wo ho a o be ya ma wo na de edi kan no ne say ye be build that relationship with him and no mo ye de twa sa treatia no All right. ya be dwen say asrafo ko akua o mu siesie o mo atu o mo physical fitness but ritual o mo ko mi no na I leave them vulnerable because atamfo no betumi abeto ahye wo so. Yes. Nanso onyankopon adikan akon ama wo. Yeah. Enti no wo ka se okon no de onyankopon kon. Yeah. Enye o mo kon. We no ya disua kese de ma ye nyina. Se enemre mu aye ye we ye wo how ye wo a lot of race here was ye cross a lot of mountains was ye climb. But ni nyina am si ya mo onyankopon ani kan ewe ye anim. Na ya de ya adwen ne ye nsusu ya ye be de ye be di nkugu. That's right. The chance okura say nemrem ye akristofo a ye si ye di na mi di ni ye hwe ne kwa. Nsi ye ka bone ho asem a ye ma excuse bebre. Say ye ni ahode ye ni tumi ye ni pai say ye ni pai. Da bia ye de ya asresem ka. But ye ye ahode ni ye tumi no na ye de ebedi nkunim. Onyankopon na ahye yembo. Odwamanfo ba na oba no onyame se ko na nko ye boni bi beda na watimi adi na kono so ko ye boni na so onyankopon de memo na tumi ni ahode no a odi beda ebedi nkunim nti na odi amayen Matthew 6:33 no sa yensu namire mu ti ye hwede onyame ye ma Israel fo no commitment a omo committee omo se ombe build that relationship with God. Asakura na asase no omo eden omo akofa. Yeah. It was preparing them. All right. Enunti no yeso yani awurade apamo a ya pam no. Yeah. Si ediso na afi ye build that good relationship no a. Ekonimdie be ye dia. Enunti no se ye hwehwe osoro ahinie no kane. Ene ne trene. Wanka se ade ba akomi de be ma. Yes. O se ni aka nyina all bibiara aka no
onyankopɔn ɛde ɛbɛma yɛn ɛno nti no wei no ɛtwe yɛ adwene sisi sɛ da biara da yɛsɔre firi yɛn kɛtɛ so a yɛ first priority yɛabrabɔ mu nyinaa no ne sɛ yɛbɛ renew that daily commitment with God ɛno na ɛbɛtumi ama yɛadi nkonim sɛdeɛ Israelfo no so di nkonim no Medase say waboa watimi akyerɛkyerɛ the covenant apam no apam na edikan no medase afi yɛn to aso na afi yɛn hwɛ the Passover so yɛhu the reason why Nyankopɔn ma Joshua kwan sɛ ontwa omu twetia. Now you move on and hwɛ the Passover so okay kan Joshua chapter 5 verse 10 Joshua chapter 5 verse 10 waka assembly wo hono yenhwe nsema okano Joshua chapter 5 Joshua 5:10 no ka kire se na Israel for no kire nsraban Gilgal na odi twam no bosome no da etoso du 9 no anwumre Jericho mpapreso amen great Thompson yenhwe the significance in here say at that point in time omu di twam no na saying yo Bismarck medasi chia ahwefo ni etiefo nyina na ema hoho ade we say ndemene pastor eye we aboisan say ye metene nka wo morning devotion dwumedie no so nti pastor eda wase se wajemre na wabeka ye ho se ye hwe adesua na ye de free baby na eba nti baby sa se sebio obi a wa akono na di kan why circumcision afei so we say yen celebrate Passover niana Joshua eye no na Joshua peso kire ekirima ne bibi na di kan ne se senia eda bo amakan no kona amokono enye moama hoɔden onyankopɔn ako amamo nemu me se muhu nneoma bia nyame de tutu akwan mu ema mojanom eno na mbe appreciate na nyankopɔn eye no nti se ekɔ Exodus at se adesua Yesua last quarter no kire Passover kwan e fa so e baaye na membo ne tofa kakra abran nyankopɔn ma esufrɛ na nyame peso genemba efri Misraim no wakachiro mo se sa abusumi eda etosumi edu munyina mo nkwacheche the first born child of odwan na asa abrechie na on the 14th day no nanyumre munkuno na mundina mfa moja ne bi enye mo apono na no se owo bofo no betwemu a obia moja no wona apono na no bia no ombon rasa afie na yenim se okukun Egypt for abakai na Israel for a omode sa boja ne ye ho ne de bibia anka wo mo eno na Pharaoh ka say sisi ade munye den monko kire se first generation you know sa asem ni si ye ne pe after the 10th plague you know na wo mo share akwantuo na se nyame edi wo mo etwa pokoko no na odomo ko wilderness ni so this generation am first second generation na Joshua edi wo mu anim wo mo akwantuo no ehya ase e wo wilderness ni so because ho na no wo mu nim nyame edi wo mu etwa Jordan na afi nyame ma wo mu yes as circumcision no wo mu yes circumcision no say you should celebrate mma mu nje Passover no na nyame beye bibi wo mo asetino bibi e kan Joshua chapter 5 verse 10 wo kan 11 and 12 na Nyankopɔn ka kire wo se ade achi a mundi asase no so eduane o se wo mudi wieye na na mana esizie mana nto am mo ntimi ni say from the time a wo mo ekunu nyina na nyame eto mana de ma wo mo di asase no so eduane na mana no esizie se nyame de wo mo aba bedu bebi a odi wo mo ekono eye the new era kire sisi a no mo hye abrabo ase foforo that's right Passover no wom se Hebrew from na eye but e won sunsuanso enne so emaye
Pastor Mestre say obekan 1 Peter chapter 1 verse 18 and 19. 1 Peter chapter 1. Bacho ai. The bacho say, "Semunim say, wamfa no ma epro, dita na sika anyi mo abrabo hunu a, mo ajanom de ma mo no mu. Na emom wo de Kristo a otise gwa ma oni dem. Ene nkeka anu moja a ne bo ye din no na agye mu. Amen." Amen. Sa sacrificial lamb na womu use no ejina homa Kristo. Ose enye enyoma epro enyoma esei eno wo de gye o. Eye Kristo moja eye priceless. Yes. Moja ne bo din eno de atome ode atowo agyew efree bone mpochira na wowom. Nyomo ye no eyi wo mu free bondage na omum ewo Egypt. Yes. Edo wo mu ko freedom. Yenso abrebe fa Kristo na yede ye ho abata Kristo ni moja no eye agide ema ye na eyi ye free bone mpochire bia ye hye ase na Kristo ema yede ye ho. Enti miesi ye no ye look beyond that kire ne ebesi daachi enso. Enti ye share Revelation a say the Lord Supper na Kristo it says Kristo di no moja ebe to ho. Enti ye hwe ne 1 Corinthians 11 kana pastor pacho kan 1 Corinthians 11 23 to 26 says ebe ye rade didi a ye wasem bia ye kan edidi enim to remind ourselves ewo ne ye no. 1 Corinthians chapter 11 23 no ba no. Na me de minyami free Awurade ho no a na me de me ma mo se Awurade Yesu Kristo na jo a oyi no ma ye no. Ofa pa no na oda asi bubu mu na okan se ye ni minipadu a obubu mu amamu eno munye yei emfanya menkaye 25 sara nso na adidie no akire no ofa kruwa no kan se kruwa ni apambo fro mia mi moje mu da biara mo benom no munye yei emfanya menkaye. Amen. Amen. Kristo de no moja no egu kruwa ma beye bibia o se de biara ye beye rade didi no ye mfa nkae no a ekire se ewe se de biara no ye hu se Kristo de no moja aba betoye na ni moja no aye agide amaye sara na Revelation John so eka se womo agi Kristo edi a ni moja no ato womo no ode sa Red Sea no ene Jordan no eye mfato ma the Crystal Sea. All right. So who said the 144,000 ejina homa ni padom wa Kristo agi womo se sa nkrofo no etwa sa enam sa epono so ewo onyankopon ni throne no enim a womo eko ayefruhia na Kristo na yefruhia no me say Kristo agi womo enti ne si ye ni nyina no na Joshua kire womo say na nyame ayama yen enti ewo say ye ni je ni hu say nyame na ede ye ko eno ewo nsunsuanso ema yen so say daachi yen so ye ni Kristo ebeto nsa edido ebesan so ka kire womo say ono mu ndi say aduane biom so mbedi biom a chi say osoro yen so ye drusuro ye ni Kristo ebeto nsa edidi biom. Me da se opini Thompson wanya abotre acheche atifu mu ama yen so ye nyina wabie ya adwene mu ame ate ase pa ye afi yen to aso na afi yen hwe foforo ye aforobochi a ahodo no yen hwe se ne ye ka no Joshua esaye aforobochi yen hwe eho asem se ne sitie Joshua chapter 8 30 and 31 no. Joshua 8:30 to 31 and Joshua kosi aforobochi ama Awurade Israel nyankopon Ebal beposo said Awurade akoa Mose ehye Israel for no se said watwere no Mose mra enwuma no mu no aforobochi a wodi abo emuamu a obi ema dade so ewo so pen esie na obo so osiafode ma Awurade na okunkum asomdwie afode na 32 no say na obo no eso ho ana otwere Mose emra ntimu a otwere no Israelfo no anim. Amen. Great. Entine yen hwe aforobochi ano nso no ne sunsanso ene sei
Nefa yenko ye magane mu. Se da bia ye di 6 match a. Ubon se president no. Tie anayin musa no ko round wa wie usi fomu a no wa fa eja. Ye wo altar bi ho. No akọ soja no. Na ashre rekindling the spirits of the past. Yeah. And be and then say Ghana for you soon ya the what Joshua ngumenumwa na made ma wo. Altars Abraham wo too free baby nyame ka so free pen baby osu e kane pe usi water ho. Utuko na nim kakra mamre okosi water ho. Utuko na nim kakra baby a oni no fast lot titi mu no e ho so usi water ho. Altar na ye de eye osum bia wo no nyame wo kokko ba forrie she aforrie se de okai twemu aforrie ne niam nyina ye bowo so na ho so wo wie so a wasare kande onyankopon mransem du no de ye dai wo de maaye no enti altars no memfa se enne beye yeso satana dai ni ho ti se de ne ya so de ye altars ye nyame eka kire Mose ma Mose ka kire Joshua se muduru ebala munsi sa afori yi bi afori mu chie yi bi na mun fancy ho na mun chi twemu afori no aforibo no munye woso enti anuanom ye hwa sa altars of renewal no eti se Passover na eniema esisi ya na the generation na wo mu hu sa ne mani nyina atwam kɔ no onyame nam Joshua so esai ema sa ne mani nyina ayede eba flesh eba wo renew ne nyina mo mu hu se se nyame ya som no eduru ba bia se ye kɔ no ota so ne ye kɔ ba afɔre wo hwɛ ntimadan kɔ na me mo mu si a altars no na doso altars mi no first one baby na amama mu foni ansa na second one so akɔba for you eti altars no e kyerɛ ye osom a ye som nyame ya for ba ye de bom nyame enti no additional person kyerɛ sɛ e wo mu sɛ na osom entokwa da omanim ye de ka twom atwetia ya sare na te Passover yes e de be ni the next year so mu ye so mu nyina ko nyame anim ko bompa ye esre the hinfa no betimi akwakoye no o se altar afore mu chia no so eho eno mu kokko bo atwamu ene ehire afore e de share onyame no nyam wo mu kanchi go so esre onyame ahoden na ne no nkwa no mu ye de ka ho ene onyame mransem du no a wo mu churogu altars no so fi se ebia na wo mu refi na enso so refi a ebo so de ye try de gu ho no mu a mimi free mampon sade ho na ukọ mampon bopo no so a ene ma bi bubo esi kosu esi konfa noche ene koto ye na odi ateta ho emiensa ene nyina da so ho etu duro no bi a kire so hu konfa noche ona di kosu awe koteta ho eti anuanom de wo peso chese onyame mransem ene ne som no ekope enti afore mu chi so no emra wo mu ye sa anema nyina no o kenka sa anema nyina kire no onyame mransem du no o ka wie no so sa hedai o troy edigu abopon so se de be ya ewuremfi etimum ye hye no so se osom no onyame mransem no ekope yenyi onyame ni na de odi twato kra no se ye kai no ye nka hu se ye wo ye dimafo Yesu Kristo a obeba biem na de eniema onyame de ma ye edi ntroma ni nyina yire ni nyina no oso de be ma ye etu ka opani sofo so obetimi akai Corinthians 2 Corinthians 1:20 ehon kwa na de bewie 2 Corinthians 1:20 wo say what the yen ebesai akọ obedience to the law of God Pastor 2 Corinthians 2 baako nchichemu adu o say efrise nyankopon bo dudu a oseye no onumu na ani eno wo na nimu nso na amen no wo ema wonam yenso ehye onyankopon animu onyam amen and in Jesus Christ of the best abe fire e de yakwam yakohye onam media enu onyam ne mu na amen wo amen no echese da enye ho amen me da say okay kitwe bi na me dey kan me say wo hwa Jumedia Joshua edi ye no that's right
saa dwumadie na Kristo nso edi amaye say Joshua ede wo mu free esre so ede wo mu kɔbɔ hyɛ asase no so mo mo yɛ ɔman sɛ ne be ya ɔmbɛ reconcile with nyame nti no de sa ahyɛde we nyina symbols nyina gu hɔ ma saa na yɛn so Kristo ɛba yɛ sɛ ɔde moja ne ɛba betɔn na wagye sɛ ne be ya nipa yɛn so ne Nyankopɔn ntem ɛbɛyɛ midase ba ono ne ya for a bokese that's right our twin de akɔ onyame nkyɛn all right. Okay, Meda, as a to us written on the stone, I think Kakrabi is talked about that aspect, no. By Yen Sankan, Joshua chapter 8, 32 to 35. Joshua chapter 8, 32 to 35. For Katrin say, na abuo no so eho, ana ochre Mose mra entimu, a ochre no Israel enimu no. Aduasa miensa na Israel nyina anu ompanimfo ne ahwefo anu atemufo gyina adaka no ho ɛha ne ha asɔfo levifo a wɔso awurade apoma adaka no anim ɔhɔho ɛne ɔmamba nyinaa wɔn mu ɛfa ɛwɔ Jerisim ɛbepɔ ntentensoɔ na ɔfa nso wɔ Ebal ɛbepɔ ntentensoɔ sɛdeɛ awurade akɔa Mose ɛhyɛ sɛ wɔnhyira ɔman Israel kane no na ɛno echi no onkenkan emramu nsem enu nyina enhyira no ne nnome no sɛdeɛ watwerɛ no enwoma no mu enyina de Mose hyɛ no enyina mu nsem biara eni hɔ a Joshua ankenkan no Israel dwabo enyina ani ma ani ema ne emofra ne ɔhɔhoɔ a ɔnam wɔ mu no anim. Amen. Great. And you have just had the see, you just seen no, pastor, mfoni no. Dini yehunu wahe. So all sanya ye kan nyina. Asem no nyina botani se awrefi wo ho. Awrefi wo ho. Awrefi wo ntimu hwe yie. Entime ya ye no ma bi na akaakai mo. Me mama ye no ma bi se ne be ya mo wure mfie. Na mankofa bibi fofura mesi dia me kyerɛ mu ya nan. Enti o kyerɛ sɛ omu unim sɛ omu free Joshua Jordan mu free yepe omom se sa abo ade ye nkai dum ogigal okay now see eba be poso no oye bibi sa ana ba bi nso Mose nu omo ba no o ka kyerɛ mu sɛ mu bi begina abusua no o kyerɛ mu mienu ebi begina Ebal no ma dome ebi begina Jerisim no ma hyira enhyira no bedi kan ansa na no me naba na no mba bedru sa biaya ye ken no ekoban se onyankopon ma apoma daka no ba mfimfini ni asofo no ana o che musueko no mienu ebi o eba fam ho ebi o Jerisim fam ho ana o kinkan emra no mu nsem kakra on time mo medi nkasem on time mo mofra di nkasem ba we mu de o ka se na ma wo ho na mo franso wo ho aha wo okromo nyina nso e wo hobi na kroma no nso o mu nyina tibi adintu no ye ni sa eda bi beba ne be ka se mo ka kire mema no ya papa no nam ka kire o ye de ya anti that's right that's we de o hese asem a o kan no mu nyina manim anya kenkan asem ni kogu ye na asem no kam entimu no kokogina se sentia no o pese o kire ni se sesa no mani nyina wantimu ankyere wo ma mo amfa san hyehye na anya dwuma Yesu bo hye no mam eno ma nyina appointed towards Christ anu oba bewu amayen enti na do mo ye bia no me ko gyina se wo be hu die onyankopɔn ba Yesu ejira ne so enti adisua no fa ba bi ka se na afarebo awuro a wo de kɔ hɔ no twe adwene si Yesu so ɔno no ofa apam no mu no mi nyina to na nkasa ho so se be ya won a wogi no di enyina benya emu enhyira ahoro no nti Yesu Kristo a no obeba di enhyira bia benti ana no omo ka we nyina eti se no mi bi wo mu nso a ni nyina mpa ebeda Yesu konso eda osanse nua no so a no obre no meja adenti no opa me no na bone no dine no eti Yesu ba asase su no ma bi nso no so be kire ne se monso monkai na monkwa awurade adidi na se mukwa awurade adidi a de bia mu bedie no munye yei mfanya me nkae unim se yakwa awurade adidi ni ahohuru ye na ase pe na subo a ye boy a
ya nanti fi mu amabɔne akan no na sabo yesu foforo to obi a onkɔ awurade adidi onya awurade yesu asubɔ bra no na obi a onya awurade adidi nso asubɔ na ase wohoro no adi afoforo ye ma oni yesu ntem eye yie eba ma enti asori bi no mo kɔ awurade adidi a omu die na omu nom na omu horo na ase no ye count say John chapter 13 verse 1 to 17 no Oba ne tofa Yesu yi natade egu ho ohwie nsu egu dwase mu ohuru asuafo ne nase obeduru verse 7 Petro se me de man huru me nase osama man huru me nase onase wini mafa oba verse 12 na osi no wi onase ohuru no ofa natade bi no trans na osi on se mahu de maye mu yi mu de mu fra me kyerɛkyerɛfo ne awurade na mu ka nokure na meyɛ na sa afie mi ne awurade ne kyerɛkyerɛfo no ma huru mu na ho a na sɛ mo nso sɛ mo ho na ho na mama mo sen na ho se de maye mu mo nso monye sara nokura me se mo se akwansin ni wura na osomafo nsen de osoma no se munim yenum na mo ya enhyira ne mo enti so okowurade adidi a Yesu di ama yesa nkae de yesa ne Joshua o kai o man wo eba ni Jerusalem entem no a na e ka kire ntia wa se Awurade Yesu Kristo na ne yehwe no na Awurade Yesu anya ba ma yen na yemfie ni nto no so na so ne nya nkita ho dia ensuro dia ka bia ono na obeye amen me da se pastor wa cheche mu ama wa bi ya dwene mu pa wo sa adisua eyi mu afi yenhwe ne dia wie na afi yemfa nsoro so longing for his presence na nim ho anigina no yenhwe Joshua chapter 18 yenhuri nko 18 Assembly ewo na fe yemfa 18 verse 1 and 2 Joshua chapter 18 verse 1 and 2 no assembly ewo hono yenhwe sene oka Joshua chapter 18 verse 1 and 2 yeah o si na Israel for asafo nu nyina be hia Silo na o si ahia ntomadan no ewo ho na wo bre asase no asi won anim eno bre asase na asi won anim na aka Israel for numu won che ajapade ma won no emusuakuo enson amen na Joshua okay fa tre no soswe okay na Joshua ka kire Israel for no say da ben na mo be twentwen mo nan ase akosie ansa na mo akwa asase a Awurade mo agyanum Nyankopɔn de ama mo no amen great enti ada yemfa ensore so yenhwe de asi wa hai adwen be ne yenya no ha na ntiase be ne ose yenya no ha Miniam dase emse adisuan yi a Yesu a Joshua anwuma yi munyi ebiebie no ma bebre ani so ede kire yen yeah emse yesua ba won se mredodo aye ko Awurade asem na obie yani ni ehunu a different perspective yeah yehwa obi a wo ko ano na asase no kura wonya nkofa Awurade se e wo se mutwa twetia omuwie ya yesa di Awurade adidi Passover ewie ya yesa de altar osom so asa aginam ya fa asase no sanke ya fa asase na wie ndie ke wo se enoma yenya ye no ye kyene obi enya ne de asase no enemrem ya sade yesi fom ajapade yi ne yekunkum ye hwin na so Joshua twe nya onam nyame asem so sa atwe mo adwen akobibi so ansakura no mbekyeche asase no se abusuakuo no emu akasie mienu ene Manase no mo no so no de omo akọ Jordan neja aka omo omso mbenya asase no ajapade no bi anasa asase no onyame so omo kofa no na so wose mo ntwen de no mo ye de Onyankopon asori fie anasa the tabernacle ABC ho se kan Exodus 25 me pese ye be kan ho Exodus 25 verse 8 yenhwe de ehwo no eka kire yen Exodus 25 verse 8 yeah okay o say na ma wonyo tenabia kronkron ma me na mentina wo mu
verse 9 come on. Yenyina ho asofo. Okay. O say ma yenye Onye trabia kronkron emame. Trabia kronkron no ye de ma onyame sese. Se de obeya onyame be de e betena wo mu. Se onyame e de mo aba Canaan asase so a obotaya o de mo baaye. Okay. Onyame na ka se obedi mu anim na mo anya asase no. Nti se mo asase na ba nye asase no ne ye chance. I was say our priority should be set right. All right. And only a kind yeah Matthew 6:33 no. What can say? Yeah, you share osoro. Ahini any kind training. Intihano is talking about the presence of God. Yeah. What the abotanas your altar no, but the tabernacle should be there. And there the presence of God. Yeah. So unyame eka omo ho. Unyame na de omo bae. Inshira omo anya nyina no. Omo aka se unyame na de ma omo. Nti wo se unyame etena omo mu. Na omo ahu se yenyame ena de ya beduru bia o de ama ya beduri. Yenyame na ma ema no ba mu ma asase yenso yensa kan. Ye ya ho de ni yetumi. Na afi inshira unyame kopon aka se ne ma benya no. So omonsa aka. Adam, I'm in quotation in support. Deuteronomy Leviticus 26:11 and 12 and say, na me de metra bia besi mumu. Na mo hu renye me kra nwunu. That's right. Na men nanti mumu. Na maye mu Nyankopon. Na mo nso mo aye me oman. That's right. Amen. Ndi amayeti ase se osumu a wo se ye de mo Nyankopon no. Eno edi musi bibia. It takes center stage. All right. Says asio say promise line that wodi amayen. Also osum no edi mu akotene. Said ye so Onyankopon ahya yembo. Se ye kenkan emrenim ke ye be kenkan bibire, but ye be kan ba ko ana mienu bi. Ye call Hebrews chapter 6 verse 19 to 21. Yesu nemirem no. Twere no so e kan bibi kire yen. Hebrew chapter 6 verse 19 to 20. Or say, na enuna yewo okra seche a entie na etim ho a ehyenimu edikosi ntwamu tam no mu de odikanfo ebihyene ho ema yen no oni Yesu a waye Melchizedek akwanso da sofopani tanai. Yeah. Verse 11 and 12. Eno so say nanso Kristo oba se nipa ebeba no ho sofopani na mtomadan eso na eye pe chane so a wan fan sansi eni se emfri adeboyi mu bia emu no nanso enye emrechire ni anantwie emamogya na onu ara ni mogya so ana onam ko krunkrum mu preku konya da ogie. Amen. Amen. Na de odi wie no yebeko 10 verse 19 to 23. 10:19 no so say enti anuanom se Yesu mogya mu nnam a yade beko krunkrum mu efri se wagu emukro amayen aye kwan foforo a ewo enkwa a efa ntwamutam ani se ne honam mu ani se yewo Nyankopon fie su sofo kasie nti momayen fa no kure akoma wo gidi a akyinye nimukura emen se nipa wapete won akoma ho afiri ahonim boni mu na wode insukronyi adware won nipadua. Amen. Amen. It is a yehwe said the Onyankopon nam Joshua so e kasa kire Israel fo say mom putu me tabernacle na me presence should be with you, should be the center of worship. Ye ba ye nemre mu a Onyankopon enam na dom so nam ne doba Jesus Kristo e moja de share obefie gu Calvary no. Yes. E de oje abre na nya no nkron a wo so wo konkrum bia wo ye den odima yen. So the presence of God is still with us. I was here de osom no ema Onyankopon. Emra wo siesie ye ma nkwagedan. Na ye call Revelation 21 verse 3 ho a. Wo se na mete ene kesi bi firi osoro. Na o ka se Onyankopon tumada no ewo nipam. Obetram mu na mo beye ni nipa
and onyankopon God himself shall be with them and be their God. Nti samre ye osofo pani a ye Kristo a odi ma yen. O ye osofo pani a osiesie yen. Nti yesom ene ye bibia no ye de to no so a said the odi Israel for nanim. No de wom call Canaan asase so. Na afi wo kire wom say they should build their relationship with him. Commitment fama onyame. Na afi wo this altar ene circumcision no na kire apam o ne wo maye no. Yesu ye ni onyankopon wa apam enam ne doba Yesu Kristo ni moja de hie no. Na odi maye samri. No se emre bi beba obeti hemu. Na afi obeka se onyankopon entoma da no. Eni onipa na yedai etie. Kristo aka ye ho. O kire ye. Si ye de ho to no so. Ye de ho ma no a. Se de oyema Israel for no. Ye wa kono in the battle zone. Or how tower ye di nyina no. E wo se ye koso ne ye de osomo a e fata no. E ma awurade. Enam Kristo so ye na agenkwa no so. Na no so ebeboa ye ne ya yenkunimdifo. Amen. I think the yemre na yebre. Enti the addition no ebesi ahase. Addition na ye kama pa or say ultimate loyalty, worship and was on okredie mapa osom wo akono. So hwe addition nyina ne tofa ye de baye ya setena mu a minim ohawa wom. Adwuma hawo sika hawo yade hawo ewia sempenten kwa ebema wanhwe ya wunyina empo so emfa nyankopon so me wose was the som no emfa manada ye tempenten kwa ye koye ba because ohwe de Joshua ye ya na okundo omanim na enya ade wose omde ya ahongon krampo na nye Passover asem nkaye nipa ni so de nka na nye osoma asem na nye ahomeka asem nanso omde danger na no mu fesi nya de tunchen osom ni nidie wose omde ma nyankopon no mo poso ye na for mo di osom ni nidie ne e de ma nyankopon ti wo hawa wo kono wanhwe ya wo nyina bada dusane chese for ha no de ma danger no man wo ho ko nkoto dwanim na osom a wose wo de ma nyankopon fama no na wo wia wo behu ohaw no ne ebefa ana to behu de onyankopon de sa haw no ebefa adusuano na setre ene ne wo se ye fa de boy ye ntoma no eno next week ye de adusuan to so nwotwe no ebebro akwabrane mienu pa gidi akwabrane mienu Joshua ne Caleb afeni ebehwe sa nipa mienu wi omasam no pa se ne esitie onyankopon enhramo si utrase no penitre enhraso maye ye nyankopon ye nipa o. We have our limitations. Unyame no otumfo no okese no. Ohonhom na biye ni ohonhom na maye adwene, ohonhom na maye nyansa. Ne yesu yetimi nya wasemu ntiase kakra de bobra. De yadie ku ahomasue. Ejapanye enimtie na ya hoden. Eye honhom kronkron na kwankyere. Mane nkonko ye adwuma se de wo pese ye. Na nyi akra amra wo gwanku no mu. Na wie bre no. Yetimi adwane afiri ya kwambone ho. Na ya kai de tete di kamfo ne ye. Fi se tro di konhye kire ye se wunyame wo bekoso aka ye ho gise me ye wure fi de wayama ye dada no. Ne japade ye stress abre. Wo ye mpai boimu se ema ye wure fi ne wayama ye. Me ye wure mfi wunyame wo kase ye no meni ye. Me ye wure mfi wo je honhom. Me ye wure mfi wo je tumi. Me ye wure mfi wa basa kase a edi ye nim etwa pokoko etwa Jordan ebubu Jericho afaso no. Me ye wure mfi ne yenkonko ka wogidie mu na nkunimdie be ye dia na ya hoden ye nim de na mom Kristo Yesu ogi a ogi ye nti open enye hoda amen. Amen.